Ah, wei deɛ hot case so nie. Yɛatena ase ne yɛpipinsimpinsi mu, aduadua mu, ahunu ne siberɛ ne ne bɔberɛ. Mepakyɛ hwan na ɛde obi baeɛ? Mepakyɛ me a. Kasa ne yɛnkɔ, bɔ amanneɛ ne yɛnkɔ. Oh, okay, ɛnɛ menam kurom, ana mehu store bi na meyɛ sɛ metɔ sanitizer no bi de ahyɛ me ho. Because of yadeɛ no nti. Yadeɛ no nti. Na meyi sanitizer yi a, na mede yɛ me nsa na mema aberanteɛ 50 cedis. Ɔmma me nsesa a, na wakɔma me Ghana 20 cedis. 20 Ghana cedis. Sanitizer nso kora mmienu ani. Ketewa wei o. Ketewa wei. Na ɛsɛ wei yɛ 3 cedis. Ɔmfa me nsesa ma me a ɔse da. Ɔno akora yɛ ɔte wɔ yi o. Adɛ wobɔ w'anum tɔntɔm saa wadi wo ana? Kansra mpakyɛw daabi. Kasa ne yɛnkɔ. Ɛɛ kansra sɛnea osi ka no deɛ ɛno ano no na ne nyinaa mu no me a metie kansra membie store Ɛyɛ obi agyapadeɛ na ɔsɛ mentra ano mma no. Ɛna saa sanitizer yi kuta watwerɛtwerɛ ne nyinaa aboa agu ho. Enti sɛ mi woyi na mede ma wo 2 cedi anaa 3 cedi a, bosome so ɔbɛte afiri m'akatua mu. Enti nyɛ me me mfomsoɔ sɛ mahyɛ da na mede ma wo 30 cedis anaasɛ sei. Ɛyɛ nipa no ankasa no a store no yɛ ne dea na ɛsɛ memfa nye 30 cedis. Ne nyinaa mu no sɛ yadeɛ no akeka biribiara ama biribiara nso boɔ yɛ dɛ ɛkɔ soro. Enti Na ɛnyɛ me sɛ wɔ mfomsoɔ. Ghana ha? Mepa wo kyɛw ae. Na yadeɛ no bi aba ha? Sɛ ebi ma koraa yɛn nyinaa yɛate sɛ yɛsɛ ebi aba ha. Ɛno nti ne nyinaa yɛbɔ yɛn ho ban kansra. Nti seesei wɔnyɛ dɛn? Mese megye me balance. Deɛ ɛhyɛ me koraa sɛ last week mebɛtɔ bi wɔ the same store wɔn de maa me 3 cedis. Saa time na yadeɛ no Na within one week time pɛ wɔsi 30 cedis. Sɛ saa time na yadeɛ saa time na yadeɛ no aba. Ana de yadeɛ no yadeɛ no abɛduro. Yadeɛ no de ne price na ɛbaeɛ. Ah na nti yadeɛ no aba ne nneɛma nkɔ soro. Nneɛma bɛɛ saa na yadeɛ no baa yɛkaa na ɛkɔɔ so. Mepa kyerɛw sanitizer. Ɛka adeɛ ya. Ose. Ɛdeɛ nneɛma na ɛkaa na ɛkɔ soro. Oh sɛ sisi a ne tɔ no manfoɔ tɔ no dodo. Ɛna adeɛ no nso ankasa nso no wohwɛ mu a ɛnhyɛ da nnɔɔso. Enti sɛ yɛka sɛ yɛde regye fo da biara pɛ sɛ ɔte. So ɛno nti na. Na China hɔ no koraa a wɔyɛɛ wɔn yadeɛ wɔyɛɛ saa wei no de baayɛ no wɔn koraa na ɛwu kɛseɛ. Nyɛ hɔ na ne sie wɔ. Ɛkaa me nko akɔe wɔ me obiara ntɔ bi da. Na ne ntomu na motum na bibifoɔ moahunu mo gyimi. Yɛde adeɛ ba a na moagye ataa mo ani ase a na mototom na mototom. Seesei wei 3 cedi 2 cedi a prɛko a mo release de akɔ 200,000 300. Adɛn? Haa? Na nti w'adwene na wo tirim. Deɛ obi a store no maa de ɔtena ano sɛ ɔde fa wei no gye 300,000. Ɛdeɛ nyansa na ɔsɛ ɔka kyerɛ no. Haa? Mpuafo so ɔpemfoɔ nkyerɛ me. Kansila na sɛ woka ne sie deɛ asɛ woyɛ abu abɔ efi sɛ store no nyɛ me dea. Na sɛ woyɛ nipa wɔde ma ɔka kyerɛ wɔ sɛ woso nya adwene bi ka kyerɛ sɛ mepaakyɛw ne boɔ den dodo. Adɛn na abibifoɔ mo mo life te saa? Yɛn nyinaa yɛbɔtɔm nea ɛbɛsi nti na yɛn nyinaa Yadeɛ no sɛ sɛ ɛba na obiara bɛnya bi a wode wode gye 500,000 koraa wobɛwu a wobɛwu. Wobɛwu a wobɛwu. Enti ɛwɔ sɛ mo tete so na obiara nya bi because yadeɛ no ɛka nipa baako wɔ fidua mu sɛ ɛwɔ mu. Obiara bɛnya bi. Obiara bɛnya bi. Adɛn na mo life 300,000 saa biribi ketekete wei 300,000 mu a adɛn? Ha? Kansira, me me deɛ wontumi ne me nka ne sisi afi sɛ ade no ankasa na me me. Mede nkra agya wo kɔfa deɛ ɔde hɔ no gyaa wo no deɛ obie store mo kɔfa no bra. Kɔ na kɔfa no bra. Na ade no wɔfaa ne sɛ nko ara. Wɔfaa ne sɛ nko ara. Na mpanyinfoɔ nso kyɛm sɛ baabi sɛ na baabi yɛ yie. Ɛhe nti nti hɔ ne sɛ no sika no a wode gye saa na ɛyɛ yie. Mebua. Ɛneɛ fa gye 2 million. Fa gye na ɛyɛ yie. Ɛno koraa wohwɛ a obi bɛtɔ. Wode 2 million kura obi bɛtɔ. Kansira ɛno deɛ. Wɔnyɛ papa deɛ ɔbɛtɔ no wɔnyɛ papa. Ade ade a ɛbɛboa wɔn ankasa abrabɔ deɛ. Ɛboa no abrabɔ wɔ deɛ wɛ wonam hɔ wɔ deɛ wɛ wobɛsi ha no deɛ kuta me na ɛyɛ sɛ wobɛn na mɔ bi asɛ nka ayɛ wo. Me na metɔn nti me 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 na ho nsɛ nyusu bi sɛ me na metɔn. Wo na atɔn tu nyusu bi. Tu nam no bi nhyɛ obotom. Sɛ me me na metɔn nti yade ne nti. O wonnim nyansa. Deɛ obie store no maa wo no onim nyansa ɛna ɔfa nkwaseafoɔ so hwɛeɛ. Enti saa na ɛbɛyɛ. Ah! Adeɛ 20 cedis prɛko a 200,000 300,000 adeɛ 2 cedis. Adɛn? Aba ama yɛn nti yadeɛ no Aba ama mo a ɛso bɛte. Deɛ wakɔ akɔfa no so pua de ba na ɛbɛyɛ ne ka na ɛyɛ na ade bi anom wanom bi kɔɔ yam. Sɛ aba ama wo fa bi sra na fa bi nom na fa bi kɔsa. Wote? Deɛ ɔbɛyɛ biara hwie bi gum na fa yɛ. Kansila ahobanbɔ nti ne nyinaa yɛbrɛ o. Na ate ɔbɔ ho ban. Wotuo bɔ ho ban. Wowu a na ayɛ dɛn? Mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so? Wotuo no wu a na ayɛ dɛn? Ha? Deɛ ɛhyɛ me koraa sɛ woatɔ awie no, wɔn te store mu wɔn sesa mia kakra gu me nsam. Woato sika atɔ adeɛ no, wɔn sesa mia kakra Na gu nti me ka nsam. menyi me menyi menyi so na mmɔ ka. Cancer ne nyinaa no, ɛkɔma yɛ nyinaa. Sɛn sɛ woammɛto me hɔ a, ɛbɛyɛ ɔya. Na ɛnneɛ wo wote so na adɛn na woa womia bi ngu wo nsam? Bɛbɔ ka. Wobɛbɔ ka na ɔno wobɛtɔ na ɔmia ma ɔno deɛ wammɔ ka. Woka fo paa. Sɛdeɛ onipadua tete a saa na wokasa. Woka fo. Ɔyɛ w'anim sɛ kankane. Ɛsɛ wobɛbɔ ka. W'aseapoe. Fa ne nsesaa ma no m'ani so ntete me. Efi na ɛkorɔ. Wo a wonnim a sanitizer o sɛ sanitizer no wode bɛgye 200 ne 300,000 no. Meme ha. Hot case yɛde wo ba yɛde wo bɛtum. Yɛde wo bɛtum. Bibini bia ne hɔ a ɔbɛkɔ heaven because pɛsɛmenkominya ne ahoɔyɛ adɔɔso. Ade na ɛyɛ 2 cedi. Na yade aba koraa na tete so na obiara nya bi sɛ ɛbɛyɛ bɛbɔ Ghana yɛ ho ban. Wo nko ara release no atum. Ha? Sanitizer na mo atum de kɔ 300,000 200,000 no. Obi bɛnya sika atɔ, obi nya sika ntɔ. Yadeɛ no nso ɛbɛ ɛbɛma yɛn nyinaa. Enti sɛ wo so wobɛto no bɛtɔ na obi ntɔ a, ka ɛho sɛ yɛn nyinaa ɛbɛyɛyɛ. Yɛn nyinaa bɛ mo ntete so. Ɛfiri na ɛkorɔ hot case. Wo a wobɛkɔ akɔtɔ bi a wode bɛbɛ ɛbɛka sɛ 200,000 300,000. Wo nipa koro nya do ba ha sɛ ɛwɔ ma yɛde wo bɛtum. Mo firi pɛɛ sika pɛɛpɛɛpɛ mo nyaa bi. Ha? Mo sika nketenkete Ghanafoɔ mo pɛ sɛ mo nya sika a mo nkɔ pɛ tire baako nto mo sika so. Etire du na egu so ne nyinaa wɔn awuwu nti mo sika sunsum nim. Nyɛ sɛ wo yere so yere so na abɛnya sika. Wo yere so a wonnya sika because mo sika Ghana mo sika sunsum nim. Awufoɔ ti na egu soɔ. Nsamanfoɔ tirim kɔfa nsamanfoɔ ti abɛgu sika so a mobɛnya sika. Wosesa yɛ anaase tire pase pase egu so no wosesa yɛ anaase. Sɛ wotutum na obi nya sika bɛtɔ na obi anya sika ammɛtɔ a ka ehu sɛ deɛ wanya sika ammɛtɔ no colonial virus o sɛ colonial virus no wobɛnya bi. Ka ehu sɛ wobɛnya bi. Enti momma yɛnwene yɛn man a yɛte mu ho. Abibifoɔ, momma yɛnwene yɛn man a yɛte mu ho na montete so. Montete so. Adɛn? Prɛko ara 300,000, 200,000. Ha? Moyere nneɛma so yere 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 so monya sika. Ah. Ɛde asɛm. Woka colonial virus, yɛnka no colonial. Colonial virus, meka deɛ onim biara hu. Virus na bɛtwa toɔtoɔ deɛ onim biara wahu. Me deɛ sɛ meyɛ adeɛ nyɛ me yɔnko no ne mapɛ ne din abɔ. Mekura yɛ sɛ mobɛtena ha anka memmɔ ne din. Mefa ne nyɛ hwee yadeɛ no. Cancer sɛnea akwan deɛ. Ɛnti sɛ ɔkɔfa deɛ obi adura store no maa wo no ba, mede mo bɛtum. Mede wo ɛne deɛ obi adura store no maa wo, mede mo mmienu mo bɛtum na mede mo ayɛ lesson. Hey, cancer. Mede mo bɛyɛ lesson. Sɛne sɛ nti. Sɛ fii na ɛkorɔ saa aduro no din de sɛn? Wei de sɛn? Sanitizer. Sanitizer no wo a wobɛtum no, wode bɛgye 300 200 yɛde wo bɛtum. Nti wei yɛ example. Hey. Nti wo a wohwɛ a wotie biara ka. Ka kyerɛ deɛ wabie store no bi a wɔde gye aboɔden no sɛ yɛ man Ghana yɛhwehwɛ mu yɛhwɛ ɔman no yie. Wokɔpɛ deɛ wɔ hɔ airport bɛn na ɛbɛfa wo plane bɛn na ɛbɛfa wo.